Hosea tinsia. Mummra ma yɛnsane nkɔ Awurade nkyɛn. Na ɔno na watete yɛn mu, na ɔbɛsa yɛn yadeɛ. Ɔno na wabobɔ yɛn, na ɔbɛkyekyere yɛn. Na ɛno akyiri no, ɔbɛma yɛn nya nkwa. Da ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɔbɛma yɛn asɔre, na yɛnya n'anim nkwa. Na momma yɛnhunu, na yɛnti Awurade nimdeɛ no. Wasiesie n'adifire sɛ adekyeɛ, na ɔbɛba ama yɛn sɛ osuturo. Sɛ bramprɔnsu a ɛtogu asase so. Ɛdeɛn na menya wo Efraim, ɛdeɛn na menya wo Yuda, na m'adɔyɛ te sɛ anɔpamununkum, na ɛte sɛ obosu a ɛrepɛ ntɛm akorɔ. Enti menam adiyifoɔ no so mɛbubu wɔn, na mede m'anum nsɛm mɛku wɔn, na m'atemmuo ayi adi sɛ hann, na mepɛ adɔyɛ yɔ na ɛnyɛ afɔrebɔ. Ne Nyankopɔn ho nimdeɛ sene ɔhye afɔdeɛ. Na wɔn deɛ, wɔafom apam no sɛ Adam, ɛhɔ na wɔatwa me nkontompo. Gilead yɛ musobɔfoɔ kura mogya akeka mu. Na asɔfoɔ asafokuo no te sɛ ɔkwanmukafoɔ asafofoɔ a wɔtɛ nipa. Wɔdi awu ɔkwan mu. Wɔde rekɔ Sekem no. Na abusudeɛ na wɔyɔ. Mahunu ahodwirideɛ Israel fie. Ɛhɔ na Efraim bɔ adwaman. Israel ho agu fi. Yuda nso, wahyɛ twaberɛ ama wo. Bere a mede me man no mum bɛsan aba no.